fidie ne to sompa FM and TV nebema weni jie ene aketiapa nebema weni jio sabra boy mo dadwene bi natural sunu de ewnya nebema weni jie aketiapa nso kamu ema aketiapa papa wa fidie ne to sompa FM and TV why Yasin sompa mani jeni akati apana unu wada sompa de asitne munu ema akati apa de shimama pramo ato ya mamunyina mu ha Progress Jana Drew Fiti Kotia near Waja FFM SOMPA 106.5 Accra. Abrana son seria from Tobacco Seboya Bobuano. Every Fidium Hano ya Sanina Naya Watcher at the Mamu. Shannon Sonsa Samudoya de Baniatamu Live. Walk on Facebook on Swaya SOMPA 106.5 Accra. SOMPA 106.5 Accra. Affect www.sompaonline.com. Yansan Father Romanti and Sam de Gua. Been working kind. Nana Samodoya de Banima Kubiata Roma, one maswasane, Nadia Makoteno, ABNSA. Ye be remo e wo eye abato ya ochenya me ya domo a ebe koso na emu nsensem ahodo no by election no ye ne yama ne bofo atwetwe nkomo e de afa ho na enam sa abato kro nsensem ya posifo ahye na fo bose nyame ya domo ochena wo mehwe na bambom nsem ayir pampen new job in south mra shaba jani na kasai wasese ko bosa MPP amanyoko no wo mo ani nkunimu a oba resigning na sanso so na enipa dumienu ena ye kase Tamale Central NDC promise na ekoso no wayi wonti se obetimi eremu na ntokoye amane homene so ewo gbiyire na no enam so ama Minister of Interior Yewura Muntaka ahye adehye ye wo ebose asomdwe ebeba ho na environmental health officers ya wo mo ma Ghana mo ye nyam posti wo mo de asem hia bi ato Ghana abayanim mentime ho ase ya homo wo afahye na ekoso namso ama etututuo eto ye no enya so tuo mumrahye bedwane ya wono ewo ho wabekasa e de afa ho IGP akwakohia damango nananmata nkwanya wa ya wo mo hwese asomdwe ebeba ho sanso anoma Ghana photo sanfo so wakasa wasano kwasam no sa bibiman eka emene ye na ababeto dwase Rogers Debra wachesa akwatia ba election na ekoso ne de wonom hwe na Yewura bedi ako wonto abane mfama no ebeka wonom ho ye ebeba wura nkrofo ama so na ehonso de yade ababa somewhere in some drop you know ya bobo no na wie ya bona bede na ya baba sane mo SOMPA 93.1 ya fede kase wa santemantam won mo fabi ayiko wono so fabi wa santemantam kro no 100.9 adam for radio enemu ewo Paris France abochime mutakwa aya SOMPA 101.1 wakwata krade agadam SOMPA 103.3 tachiman aya shanon soe so 106.1 na wona abetumi atie kase boyi ebi ediafi afai SOMPA 98.9 sunyana nkwaro de no ana nkranza 90.7 doma 101.3 Kingdom Adam ewo mankasim 106.1 aya mobile fisa decoder no so ni chini radio ewo nyina daye nam so secure sanitary pad and ebu ye chidom na nya no nko 2074 year 20 kan sa T74 eno so ebu ye chidom and time herbal mixture enso aka ye ho a ama asomfo basa ye koda ho ne ye bekenkan ensemi ye ne ye no wade ahia na wiabre yi eyeme AKOSUA AGYEIWAA kwade buaten mene Oheneyere mame ekua yeboa esia mabronya abrewatia na afi obaapa nana ya kechre
adeshimaima yenhwe enyimbre ni adagye na ensam no sane esitie ne yema baamu ni sempampa enfamamo na yehensem na se obofo ne de ne nameho apaso wɔkyena domfo ne dodomie na abrewan so yipuma kwan mu akwatia enye fredi agro price and say yewura nscomi ya ba mo word na paka besi na boboa no twe ne konse do no yese etuo hwe no eto a eya na esibe babo no nti no sene eduebu a yebo biponim ni nti no MPP ni NDC ene amanyokwa hodo bi ayi wo muti se wonom ekwa akwaprese be yakonwa no wobetimi enya na musini wobrahye bedwam na nam so ama empuntuo ya dehye ye wakwatia ne potam no abo wono te se de dwonso abo kokɔ no wonom etimi enya bia hya na mu enam sa yoso wɔkyena da abato ne ba so ni nti no yenkwai na ye ne Solomon feka enkwankɔtwetwe nkomo ya ma ne boni ya woto nkra efri wo ema ye solo woti yenka ewie premto brakasie maya no ase ne yemo akwaba meda akota ne meaba what is saying boy enkwomai wɔkyena da ajebo eja ebeba bedru saying ena akwatia ene ho nsense abato no esitie acho okasa ne wo fom kakra obetime pagem kakra ma me a wada roma na ye pese ye hu utwamfonyi kire yen sane akwatia wɔkyena da abato no epaso no saying ena ɛhɔ no esitie enframa ebo ho ne te saying wadaroma yebeda tifu nyina se na ya mo akwaba me no kase me wo akwatia na sane ya NDC ye internal elections na ye no na extend nenso ye san bi gina mu na yebedu enura no na ahoboa na emamfo nyina eguso a omo eye na anopai ye ba ye no yetime ko eye MPP for office me no kasa CI ho na me wo ye ko NDC office ye ko ye no na obia ni ho a wona wo beton NDC afakuo no omo na tete ho na ye bopo no etia ehu eye member of parliament o pese ye to obade ma no eye lawyer bidi akon wono ye hu ni di nkomo na asama wo kan te ka me esa asa papa fira burutreba na esa wo bol life this year no ntia bato we ni de eye fala e de ma no enu nti unyim se obewini ene ebisa na obewini with how many percentage o si de bi one de wini na wo pe na ubakuma komu ye jo ene eye ha mak di enti wo bia ekori daso edini dwa na obeto oto obeto so oto na je konu eye jo obi eye na hoboa na mo the security at say there's more than 1,000 plus soldiers for police for barriers more than 1,000 because baby of the root road biano biano a barrier ewo me no ka say no approach for no aye crowd say wotana de will be anko to na ba enye boko emireti na mo ko ye tintin almost about what say almost tintin school at the basic so 5 years preparations and this for no your own thing and people to your own thing your preparations towards what elections na e be basono Miami sao senia na wo kasa bambo ho nsem no bambo adwumekuo be se de wo ho apem ne akire na sabre ya kasa mo aba bego na bidum so kasa empanyimfo no ya de hubua ato wonom a wo mkoto aba no so ede abenko na ekoze se nipa be se mpim nsia ya wonom ya bambo adwumayefo ya se omo de ba na sabre na ye no sen na voters no woni bi atwetwe nkomo ana se empanyimfo no bi wodi mo bi akasa sen na empanyimfo se wadawroma afanu no nyina go bi asuro de yonko yemfa no kru NCP MPP so NDC so MPP all because of the abana here that a neutral ground what is that a neutral ground that means 28 for us yeah they are to from abana luckily we share the pension the signboard the perform any process now I think there will be one area we feel say hono aye the route we betimi akofa we betimi really and say me no ka say no omo two political parties no MPP NDC no will be a show yonko kam ya say obi apasa the pension to yonko won yonko but ubakrom aye say will be a show will be an cash will be a cover and me no so awakoto na aba no abete adehye di bi bewo a obetimi ne o madwetwe nkomo ye pese ye hu sane a wonom soso adwensi ye wonom wa abato ehu se bi oba akomienu bi bewo na se ye betimi ate wo monka
yɛne yɛdiri ma ofuro bi a wɔte da bi wɔkana no atum wɔ paasɛm ofuro bi a wɔte na toma no atum ne paasɛm kamera akɔyɛ sɛ ɛyɛ omusuro sɛ ɔmbɛkasa ebi ɔka Donkra efri akwatia ochina domfo de dom ya ba election ya ekoso ne emu nsɛm kakra ɛna wɔne yɛn akyɛ na yɛda so gyina akwatia sɛdeɛ Ghana fo gusu ya yɛtwɛn ɛsɛ nyame ya dom ochina yɛbɛkɔ akɔto aba ɛwɔ akwatia na wɔn mu anya wɔn mu ahye bedwani ɛwɔ hɔ no ɛdo ɛnam so ama bra electoral commission ɛde ada no betu dwa no Ghana posifo bo adwuma pa sɛbɛyi a yɛgusu a yɛboaboa yɛ ho na yɛgusu a yɛto ne yɛbɛto awie no bambɔ mu nsɛm ɛbɛtumi agina abrane na emeka sei aposifo a wɔn akɔ mu akwatia no ebusua ɛnya asɛm ketwa do ɛnam so man centralfo ɛne ACP Grace and Cycrofi ya wɔdo ɛyɛ director of public affairs ɛwɔ Ghana Police Service ɛtwetwe nkɔmɔ no wɔkyɛ sɛ a yɛnka yɛkoma to yɛ mɛsɛn posifo adwuma a wɔn ɛbɛbɔ no sɛdeɛ bambɔ mu nsɛm ɛbɛyire no nipa bi ɔbɛyɛ n'adwen ɛso ɔde basabasa ɛbɛba no posifo wɔn ayɛ no ayɛ red pa sei ɛna ɔde to dwa yɛbɛda mo ase sɛ yɛto nsa frɛ mo na maba abɛka yɛn nsa na nnɛ mo ne ne yɛayɛ ne yɛfrɛ ne sɛ community assurance patrols a twi mu no yɛbɛka ne sɛ yɛma temamufoɔ awerɛhyɛ mu sɛ yɛwɔ hɔ ma mo ennɛ patrols a yɛyɛ a yɛda ne di a yɛte yɛn mmeranteɛ ni gu abɔnten no yɛayɛ pa akyerɛ ma akwatiafoɔ nyinaa ate ne sɛ mo nti na yɛwɔ ha mo bambɔ nti ne yɛwɔ ha sɛ ɛbɛyɛ election ne bɛkɔ asomdwee mu nti na posi yɛwɔ ha ennɛ mo hwɛ a yɛn kaase nam krom yɛn mmeranteɛ nam krom yɛn commanders nso nam a wɔkɔ community biara mu ne temamufoɔ na kodi nkita ho sɛ mɛma obiara yɛ mu nhyehyɛw ɛma obiara nso nada wo sɛ polisi abanti yɛba bɛkuta ho sɛ mɛma obiara yɛ mu nhyehyɛw ɛma obiara nso nada wo sɛ polisi abanti yɛba bɛkuta obi ɛnyɛ no korɛ da bi da yɛba sɛ yɛbɛbɔ mo ho ban yɛba sɛ yɛba bɛhwɛ ama election no akɔ ano bɔkɔɔ nti obi ɔpɛ sɛ ɔbɛto aba biara feel free na pia bonten na koto wa ba posifoɔ ɛwɔ hɔ yɛbɛhwɛ sɛ basabasa bia ensi na yɛka sisu biom na yɛka sɛ obi a wayɛ na adwen abɔ ne team pɔ sɛ ɔba bedi atutu asɛm deɛ safoɔ no monkan hu sɛ yɛaboa yɛn ho paa ama mo na wo a wobɛdi saa atutu asɛm bia no yɛde wobɛfa mmara kwan so sɛnea mmara no ɛsɛ yɛda mo ase Arishman Mani Pokasa ye ACP Grace and Sacrofi wano Director of Public Affairs Ghana Police Service nini yekotie on Monyafo Michael Wachibafi wano woko new job in South abato mpeso so ewo NPP amanyoko ni timu a wa mrashe dwane honom na panyipa de atodwa ya wochrom se akwatia ba election wonyame yadma wochina jase electoral commission enhio to wa wiabo won bekọ no wo se NPP amanyoko no so ya krado pa na won ma hwepetatakrama hunu se akwa bia so no wom ne bedi nkonim na eno na akwakoye ne monyam hye pa ade amayera enostia okumi ya wo firi mu enche biada enam so nti wono wo kase su dua no wasan so aka de akyere mu sasa kwa ban san pipia manyoko na ni nkunimu a na konwa ye kita no samra hyebadwani ewo new job South abato mpeso aso no wore beto ho wo ba resign afri na konwa so san kwa ban sa akra na sabio nyankro potwe diampon wona pipia manyoko no enini ye telling you, because of what the work we have done, we have engaged, we have campaigned, we have prosecuted a campaign that has not happened in the history of this constituency before. We have done whatever we have to do. We've done everything we need to do. We've done it. We've engaged so well, and the people have given us assurance. The good news is that there's a young man who had so much a bright future, but he couldn't achieve his aims. So the people want to at least give us the opportunity again to continue. And the fact that this guy, to our candidate, has a very strong goodwill in town. I mean, he's somebody who has done so well for the people. He's so generous. He has paid people's school fees. He has sponsored a lot of people education and business. So this gives him advantage, over his competitors. So I believe that we have a false start. We have a false start in these elections. And confidently, I'm telling you, mark my words, I can even tell you that if we lose this election, I'll resign as a member of parliament. I'm telling you, we'll win these elections. Yeah. We'll win. If we lose these elections, I'll resign as a member of parliament. I'm telling you, we'll win. By close of day Tuesday, you see that we have won elections. I was your natural sir, and once some I don't know why I'm Rasabatonia. What you know the mother share one new job in South about 1 person, so you're Michael or Chibefi. Ara wosem ya no eto Ghana ema breache eboye ya nikoto kokomu ni nyina ne se galamse won hyehye mapa ya ban ba ye wose wo ye internam sa yo so
Emma nipa be sen watche wasoma wonom se wonko na adanse mpota wonko to nneema se be ya sagalam se we ya akwaye owu ahoma kyekere Ghana ma ye kom free brisante no wo betimi ahyehye nneema e wo ne kwan mu no fofie antwata e na adware abamunti no wakɔhwere wonkwa ya ewa adanse mpota mu ho na enam sayo so wode wani kyerɛ mu ewa Tamale Central ye ramuntala eyade a wono ena na ye mmra hyebedwene ya no wakasa nipa nwɔtwe ho Nyankopɔn fa wo mkra ensie baby pama yen na esense eno akwa ya de hyekonwa ewo NDC amanyoko ne munte no yese ebasa na de hyekonwa tosa na wose wo bibiala wono so no ogye ne hudie no ye obetimi asa na hwene so yi nanim no ewose wotimi ba no obepre bi na wonya na afofrofo ne nyina ata na chi ye kase wono bie kwan mu etowo ema enkrata no nkofo befefa ya ma ye kase de enipa dumienu ena wonom so yi wanim a wobefa sankrata no na wobefa krata na ne no ane se wawie na wonum amamre ne wamane mu no ewo mre mu no na wose wonom etimi vetting committee adoso anase ntoto ano ebedwekuo na watimi ahwehwe wonum atoto wano na so obi hu mfina ne ho nti a watimi assign no edna fra bato ne mu yakasa ya no wode wadi ekyiremu a lawyer Asamoah wono ena bedwa ye no ye vetting committee no wotimi etine dwomo esetitine ni wono kro yanso ena ye national deputy general secretary edema NDC amanyoko no bra wonom ede ni nyina ba wieye ewo nano kwasiada no abetodwa se nipa be se dumienu ya emma kentina mo amiensa ka wono wonom si wo bia sefata so obetimi akwa gina sa abanamo ato onso abato sebe obetimi agina mu na chese omo so etimi awura mu ewo mra hyebedwam na sede ye wura mu ntala ne dwumedi ana wodie ya wanwie no bema be yobi wa ma me ye ni nyina nti no wo kɔ no obi betimi atoa so na waba betimi edisa akonwa ne dia ma wonom na no ena kasa dodo na apiemo ye ne Professor Ali Duseidu wano so ye senior lecturer ewo University of Ghana waka ho bi wose emfa ho ne de besia bia no emfa ho ne sane ya niam besia kobia no o gidie mapasa abato ne nkwa wieye no na wono wadi mu enkonim sanso so na Dr. Aliu Abdul Hamid wono so kan wo ye civil engineer wono so di amanfo ye kan de momunja wo manum titi wo manum abade nkwa wieye no ewo 6 September no no e na afa akonwa no agina ye kasai de obi ya ebo ne ntoa enansa yo so ama eye Northern Regional Minister Yera Ali Adolf John e de afutuo akọ e de ama wonom se etireni trenka enchesa bontetofo emefa nkodi akonwa na ato wonom hwe se sabre ya wobia ekwa akopre no kasa twitwie kasa identity mu beba no wombe yi na kwa na mom de edi nkabom beba ama amanyoko ne nan monyam e wa abato na chi no wonom enfanhya so wei ene ensem kakra ya NDC eye Tamale Central by election ya 6 September eba so no e won sama yenya yedane ya kire bi di ato ama mo no na beye na wotwe mienu entamu nie ena asase ho mansotwe esode ye e wo gbinyiri ye dodo e wo Savannah Mantemo na enam so madoba dodo no a efamu hwe wo nkwa e madodo no anso prepre mu odin enyapade bebre ene seye e wo sasase mantwe so etwen e wo ho no na eno enam so amani ya mika sei interior ministry no ya Yera Muntaka Mohammed Mubarak wode enhyemudie bi akwakohyiemu e wo damangu a wone yagbawura bi kunutu jiwo suale ya otosu e baako odinkan kra wo akwakohyiemu ani nyina ne se asundwe ebeba kro no so no wahye adehye ya wono e wo damangu se we aban ne swade hu so obehwe na asundwe atimi aye adwuma na meka sei yesi asogesfo ye de wo mo akopozifo so wo no mu a wo mo hwese bambo mu nsam ebetimi aye pampen enye wonko a yesi Cote d'Ivoire border no so na afa Togo border so e won so bambo mu nsam enso aye pampen wo bra woni centrofo din komo no sei en odi tudwa. No carrying of arms, no war regalia, no carrying of offensive weapons and all that. And the historical highness have given us assurance that they are going to cooperate with the security agencies to ensure that all these things are brought to an end. So be rest assured that, we are just calling on all the freedom factions to understand that nothing can be compared to peace. Once we all agree to sit down and begin talking, I'm sure all these things will be a thing of the past. Now we are even combining both, not only the immigration, but the military and the police, and they are patrolling the whole of our stretch. We are also engaging our colleagues across the borders, in Burkina Faso and Cote d'Ivoire, for all of us to hold the line, to just ensure that we do not necessarily cross to create problems for each other. So all those things have been taken over. I can assure you that we are not leaving any stone unturned. His Excellency John Dramani Mahama
Mahama is very concerned and he's showing leadership and is pushing to make sure that we resolve all these things as soon as possible so that peace will be returned to this place. Arishma mani pokasa ye yira Muntaka Mohammed Mubarak wano interior minister na wane ene yagbonwura bi kunutu jiwo swale yo din kan kra ena wom kohiemu. Abosaya kwa umano so na yakwa akodi enkomo. Awawosam bi asi awon pasaso manhia. Na pasaso manhia ya kan no wahafo no South West mense mu wasantemantemu. Owura bi France Aja Hassan ya wakose wokwa akodi aduru. Na wakwaye a we etu aduro no okwa malam ho se wokwa akodi no aben ho pa ani obi abo ne tu a enko na ne wonanam wuro no wokọ na ebra wodi etu aduro no wie no asam kase bi asi efrechire aba no ma han ejo so akosia mo ani adwuma asam ne boye mo nkyere mu akoba no se yankasa me da fe se de wodi nkan awai asam no eni no sa pepepe enetiem abusuan no mekire papa ene ne mama miensa ena aka bom se wo mu kwa akodi tu aduru a ewo empasaso achiase a eno no be empasaso mensia a ewo hafo no South West abato mpasua so na sa abusuan enan yi ko ya wo mu kwa akodi aduru anokosem wo mu tibi di aduru no ma aduru ni yeye na ne try ni mu ho no ene kofa kokro ni nyina ye den e baaye ne try ni mu no ena papa na wo no woye konfo a wochese wo try aduro meche okonfo isa try wo mu se wo hese eturo timi aye aduma pepepe a wo bu nkonya problem bia wo ho enuti ka ho bi mo opega atuo wo toto wo mu nan ni nyina de toso bi wo sa toto wo mu nyina de toso nan wo toto tuo ni nyina ne no na nam so ma papa na ya fa ni isa woye konfo pani no ehu ni se papa ene ma entimi ni tuodo pepepe ma ni nyeye e wo se wo fa ade ba ko bi ehye wo mu de ne nso san se papa ne pani ena ne ma no ye enkwada nti wo se wo ma papa ne de no eye different from ne ma no eno ti ka ho bi mo ka kire wo mu se wo eche bi wo ho a wo pese wo de che papa e fe no eja alasa no san se eja alasa na de ne ma ba ya wo mu ba be di tuodo eti wo de che no e che papa e fe alasa no enuti ka ho bi mo bowura ne comfortable ekofa sa eche e de bai na eche wo de bai na kese wo se wo try eche no ma eche na kase wo huru se eche na da so ye adwuma enuti wo kofa eche di be se ho wo pege to se wo to abom na no etuo na ntimi anto ene na nam so ma wo ye se ene ntimi anto de wo de she jala ata no wa se eche no ebetima ye adwuma wo jala ata so a anokwasem opeja channel no de share jala sa no yes e jala sa enko na tikakra no won try ne he wo peja tu ya o maso a te ne jala sa e da for me e che se e jala sa ato from kana na wato na no won sedo enu ene kan hu bi ma mrantie wo ne wo mu papa ko so mu kwakodi adui kese no mu pata wo mu ntimi nya he wo mu pata o mane bi enyi enu ti kan hu bi ma wo mu bo akire se apoti for free pata so emra asem no mu apoti for ba no kwasem o mu be fa ja la asen e de ne baba be pie mu manchan so abaya sebem enu ti no so no okonfo yi se so no wo mu chene de ne baba she mu pata so na no kwasem ye atiefo be kai no ma chene so a e ja la asen anase okonfo yi say last year wo try bi sa ma ba ku bi to na no mo nse do a eno so ye chi na ye de be se mu eno na nam so ma obi ehu de kwan of so a wo pie ya enei wo sa kwa try ko foforo bi no so a etuo asa kwa kasa ma wo bi foforo asa to na no mo nse do eno na ni eye nwanwa sensofo bu sa ama nipa ba ku bi mu so to na no mo nse do we ya nwanwa se na sense ba ye bu sa posifo ama ye bu sa bi poti dia e mo ma ja sa ise ya wo da so ni egebe poti na papa yi eye ya apoti bi jana won se be to na djuma so a sisi amodo kase won se ko try obi fufu a etuo akasa ama nipa ba ku biem so to na nanom won se do we ya nwan se na sense ba ye busa apoti fo ama ye busa bia poti dia e mo ma jasa ise ya wo da so ni na mu a sisi amodo kase wo ye nru no track time ko fo wo tutu ama aka bi mu ama o mu so to na nanom won se do eti akosua e me so mpatie fo dia akoso e wo mpasa so akyese a ye die hu amanebo e bo atie fo afri afo no South West abato peso aso
na wo so wura no ankasa no wanya mfie sei boni mfie no bi na me papa de free said duosia ekopim free said duosia no hobi na se amno kase ni tutu se wanya se mfie sanse ne mane kire se wadi mfie duosia ba do nim mfie duosia na de ka wo potenti ye ba fa se wadi free said duosia pepe wo ha se na wase wo bi na tata no anade na eba ne tirimu a wotimi da sore preko pa wode ne maka no ho se wo kwakode aduro wutietie mu no ne ma no so timi aka bibi sa kire wo adokosem ye ne ne man papa mu ho wo ma timi aka de kodie potia enam so mo ye so mu kwakode tu aduro asese ameno kase no etu akokasa wo mu papa wo sa wo ma timi akire mu adokode potia ne mum o mu de mu ko so mu kwakode tu aduro na akwakoba ne fi wo ha fi Urban ma yana wase ane wa man ye boy ya wodi abreko so wadi akire ma ye wai okay abusia wari ya man boni ya wotu ye nkrofra santamantamo na sara wosamo a asie ewo afo no south west mansini mu ewo santamantamo no emu amane bobi ena odi abesumi yada soa ejremu ewo arehosem ni mu na ena no ada ena homowo afahye mpanyefo ede hyehye so na wodi wani ejremu ewo eye anya so tuom ene omandwa ene na enya sem keto akra ne nyina ne se homowo afahye no ekoso no menteme ho ase bi soreye ema enam so nipa miensa eya de ankofo tutu atuo edigu wom so pepepe ko wi akire na watina nanom ewo ensie do afoforo nan so no wonya prekro ya eno eden na enam sayo so na panyipa ya wono woye ohin popro ya wono so ewo empotam ho mekire eye numo ofori ne ba ankasa bema eka nipa ya eye miensa wonom etina nanom ewo ensie do na asem no se de eni asia ye den nti no enya so to mra hyebedwani eye owura imonyafo Emmanuel Tobin wono so ne nsentrefo akasesa asem na asie no enhyeda nya betesa enya asem a ya ahabayira abrewa adwo esanse panyin na ye ka na asem no ohene na ye friend numo ofori no wonye ni paketo aya ne ba wo kire se etuo ne kurampo no moto ne be se du ebi woni tirim ne honam nkaye no enya asem ke 20 dia ba ne de anu odin yenkotie nchechiremu ya won monyamfo no edema yen ye wo mu an se oba anja so tuma ye ne omandofo ena bohye wuti so tum ni omando ena bohye ye di omo wa sɛdeɛ kyerɛ no sɛ obia ahwete ɔmo aduane no na ɔmo hwete kɔ bebi a no hyia no eduru so to yɛdeɛ last week anaasɛ fa sɛ last week nti yɛ ɔhene ɔwa yɛfrɛ no numo ofori ɔyɛ ne deɛ kama many ɔmo nyinaa na yɛ celebration nyinaa that was last week which is Saturday ɛna ɔbandɔfoɔ so edi ɔmo deɛ ɛna ɔmo so ɔmo hwete ɔmo kpekpere no na the tea and say, Omoshiti ya ba baby, ya throw no more mensado no originally even say a can no more for which is so true for assassin. I mean can ye me minimum assassin but the dada tea na you say or she take people na or call na and omando for so all shit to according to so to for no shit ya the bomb dim and I'm branching and catch on say baby I will be there oh ya travel share na hanumi encounter other now shit people no at the bar I want to say entiasie ankoye adwuma eno na entiasie ankoye adwuma nti no ene yatututu nyina etimi ba mu a enipa miensa ya numo ofori ya waye traditional leader ewo enya so tuom no ne ba ono so eka ho bia we ene nkyeremu kakra ya mrahye bedwene ya wono wa enya so tuom Emmanuel Tobin onmunyafo wono so edane edema sompa kasefo ayede bia dan mo na sebeye na bambo mu nsem ene asomdwe begina ewo Savannah Mantemunti no enam so ema Inspector General of Police Mr. IGP Yira Christian Tete Yohono ede ensahwa kwakopiemo ewo Damango na wodu ye no enye ono kwa no koye wode police fodi nechi a wo mokwa akohwe na bambo mu nsem atumi egina ewo Savannah Mantemun emo na okopiemo Damango no nyakwan ene ade hye ye wo enya nhyiemu ya wo ne wo mu etwetwe nkomodo tu dwase
wɔbɛhwɛ sɛ bambɔ mu nsɛm ebetimi egyina no nti no wɔba wɔde police fo di n'ekyi no na wɔsan so de kɔkɔ de ma wɔn a wɔwɔ kuro no so ɛsɛ wo a wɔbɛyɛ basabasa yɛ bi no ɛsan sɛ bambɔ mu mfo ɛwɔ hɔ no mu nti no wɔmɛhwɛ na mbra no ani wadi a wɔbro a wɔkasa yɛ sei ɛna ɔde to dwa. We are very proud of your work. When you arrive here, the whole Ghana is happy of your arrival here. Means that you are coming to restore peace and order in this area. All we are saying is that a lot has taken place. The president made a lot of dialogue with Yagbawura so that the people will disarm. And then there's that assurance that people will disarm. What we are saying is that do your work and continue to do your work professionally, just as you were doing over there in the Galamsey area. Now that we have come here, work professionally as well. Make sure that we reduce casualty. Let's make sure that where we have to arrest, we arrest. Unless somebody comes with arms, that you know exactly what to do when somebody comes on you with arms. But if it is about arrest, please make efforts to arrest, okay? Yes, sir. And don't do something that will make tensions to go very high, because in such peace situation, you the peacemaker, you must work in a way that your actions doesn't inflame passions. Work professionally and then you'll be rewarded at the end, okay? Yes, sir. Arishmama nipokasa ye yura Christian tete yohonu wono eyo omeyi ye IGP. Na ekwobe de krata apieja Environmental Health Officers and the Assistant Association of Ghana. One more another criteria aba. Ghana month for Bakaya, yes, January, ni more about Pembo Sumeya. Yasim for Frokra, September, some day decay, no, you're not there, you know. Or Timantem, woman, no money in Kanguso. Nina Nakwa, a typhoid fever, Yatiano. Atia to say, I want to watch us, a Kumunkoda, and Mumpany for. And Anwada Crana was some every wapa here. Sir, former DC, ya no one, I want and after Henebaqua. Now, also, I will Timantamu. Woman, I'm typhoid fever, so at Nanum, Yaran. Ayara wosam na a doctor for so ebo munchire mu ana se typhoid no ekoba so obenya bia sabio na se fin ana akwa ni paduane mu na ano na kan wo bi ma Environmental Health Officers and Assistant Association of Ghana womo ekuo na womo kire mu se womo ne posti womo fomu to ba bia enji womo ana ate womo kuo mo de namwo ya womo bo amane yi na womo trokrata tenten dia ba ye ne full stop esi to se panyan ya womo de kire Ghana mampanyi na womo kire mu se de de kan womo wo yaw pa sia wo Environmental Health Officers wo ma Ghana won ma gentetie e wonim die ma pa nkaja anya hwekura no wo metumi akwa afiafia wodo mu monten so na won ma bod dawrodi afa honedie mu sane be ya Ghana fo be hu hia se ye bedi ye huni ye ma gata mu nya fin ansa na sabio ya pram ye ma nsuo ntwoki ngu baabi ansa ne yakase ye kwa kwhwe sane ma no nyina no asaban no yato na jeje mu saa ye hu ne sabio ya de bi te se malaria ene typhoid fever no de enso de nkumunti eba na ye yani na mom ibola na cholera no de akaka ho no a eno eba ya na de wo sene no eno ne ya na ye me yani ku ho eno aka ho bi amako no de aba ya won mo chese wo mo sra ban wo mo tena fie ache na won mo tena fie kura ya wo mo wie school no 2021 ton ana won mo wie school won mo kyerem se wo hwem wa wo kɔ ho Tamale ani Accra just school sa wo dro ye wo no ne wo manfo won mo wie ye free 2021 no wo mo ya mpem yensa ahansia 3600 ana won mo wie school sa ebim wo ho ebim wo Tamale ane nkranya wo mo nyanya adwuma nya ye posti wo mo mfo mo to ba bia na so nke ye kasai enka ban de won ma to ba bia ankom betumi ye adwuma na atumi aboa sane ye be ya sabio ya ho ne die ho sansam wo no wo mo so de won mo nim dia mapa ye omkwache ye free school mu no ebe betumi aboa na sa wo chimantem ya ye kan ya enei na nan ahemfo bi mu free mu ene DCs ahodo bi so free mu no wo se nipa na ade hye bia wo mo ho mo so agentete no wo mo ye mpem du ahanu aduasam yensa 10233 enipa nko a ya won ma ko agentete ya fa no Environmental Health ho no ya kom so betumi dia ba na won ma ba ye bi ade aboa na wo mo kyerem se wo mo de ho ya bebre pa sa ba bedru sese na Ghana babia yensu wansu aye kwa ebretu akwakodro yentumi mo ho ban na dane da nyina ya tungura de gu gatam ensu oto ane ya je bia gumu na de yade yenketenkete asase eyi ne tie na eno no mo kyerɛ se
wo hwemo pa no a Parliamentary Select Committee on Water and Sanitation one more samba ko mu ditu dwa ya yero akwab na otiblesa we tetene ni dan mu wokan ye no wo se na won mofo so sanke betumi a enka ye ma kwan na sa enmaku ahodo ye tete se ye nimdifo no anka wo mu nyina ye mfa won madwuma na anka mu so mama ye bi mfa mo anto mu de wo mu susu de akira ban se bere ni nie sa ban betumi afa wo mo na typhoid fever ama ne mu so wo timantem no wo mu so de wo mu nimde akoye bi aboa afe yensa mu di chie ne yefu ani kire mu ewo akwatia ba election ochira don fo ne dom ye na eba so no so na wodi wani kire mu ewo NDC de wo gire mu ewo ho ede ama wonuma lawyer Bernard Bediako eyade aye kase chief of staff Yera Julius Debra wa kwoho ede ntuaba akwa akohyehe so ene akitafo ene kroma ne nyina akwa akodi ahia ne nsebo a wode kɔ ye nyina ye tie asasa abo akokɔ kon ne nyina ne se Rojon Dramani Mahama mampanyin wato ne nkra awesa na numu nsam ede egu ono Julius Debra nim se wo mamepu enwo akotia efo anim se waye krado pa se wane ye Bernard ebe ye adwuma na wonu mato kese aprimpuntuo ede abre adehye no aboboa no nti no wosra da wonu nhwe na ochina domfo ne dodom yen na abato ne dru so a ma wonum emfa won kokromoti enkame lawyer Bernard Bediako nemom onkoto ne bum emfa ma no wanya impuntuo nso bum ewo mpasua ne so yo Gabriel damasi bebre ene odo amachire na ya papa John Mahama oso be fa ne kraso kummemo oso chiamu nyina wafemo pa unyaya akoni ya wa na so se ne amoni otukwa kwa chichi Japan enti ama waye yi kakra enti oso be fa ne kra mremo nemo ade ehia ne titru eni se hamo a momma lawyer emeka ne ho wo abamu se be ya muhia bibia ebe ben na so no wahwe no abaya mamu lawyer bena bibia udi nyame du ani wa o yira kwenda nyame ka ho ebe adam brawie no na kunindi ayewo Ewie adeshimai nipa yete nenken eye chief of staff Yera Julius Debra na yetoaka se bono aso yenyenim se efrim no aban ebetena abenwa so waboa amasidi no meka sei ejane nansi se kinken ya ehihimu a enye yie na eno enam so ama governor edema Bank of Ghana Dr. Johnson Esiama wababonte ede atodwa se Bank of Ghana de hihye bi egu akwemu a wodemo erese womo ene central bank no ebeka wo ho abomu na edwuma hodo edwadifo a wodemo ewo omeimo won be yen hihye ma sidi no ahode na ekoso egina so no ebetimi egina ewo yedwa hodo mu ewo omeimo na woto so echiemu se be ya central bank ene wo mo beka abomu no ewo se edwadifo nso wo mo nso eye wo mo afamu ede se be ye se bia wo kwato ade kura fi obi wodo a won ka so won fa dollar ne embrel na mom sidi no na wo bekoso a waje se bia receipt bi kwampo ananu wada bank of Ghana for Babontim, Ede Kokobo, Ede Magana for se o kwato de emprempre se be ya sidi meja na so de e wo se uji sikano e wo sidi mo ene obi wo hodo mo se be $100 ni ade ade a emwa emma sidi no enyina na so na no na governor Ede Bank of Ghana de atodwa se wo mo ni central bank no e ye nhihye ya ka wo ho mu a san nhihye wo mo wogidie se ebetimi aboa. We were beginning to have some, some cash flow problem. Now, why specifically? Again, because we've seen some decline in terms of remittance inflows. That also I can explain the phenomenon at play. We've had some IMTOs and other remittance companies beginning to pull a fast one, beginning to use other channels, right? And so, because these were not being directed through the banking industry, as you would imagine, the interbank FX market will therefore be impacted. And so over the last 2 months, for example, we have seen very limited interbank trading. And so you find that unless the central bank is there, supporting the market, then you would see pressure building up. Dr. Johnson Nesiama governor Edema Bank of Ghana nini yekotie no. Secure sanitary partner ya kan for dia ma we from Tobraka Siaba wutie free SOMPA 106.5 na busua ya kan for secure sanitary partner dia ma ebra obosome no aso
oba de wo se dan da nyina no timi feel secure ampa na wo konso a wo se confidence level no anka se kwosoro de ma wo sa no kwa wo feel se wo your best ma wo your bank asankasa na wo kono enye oba obekọ be wie na fe wo hwe se you hwemachima metena se ani yi hwemachima me hwesa me ho nsa ya da bi na secure sanitary pad de ne de wonya jase wonya de nyina sanse we no ye de pe kwotena hyem enti aboa wo ba bi a ebra wo boso me no aso ema rashes bi mi ema megu ahemfie ho ena no ache no kurampo no ema ho nkekaw sane ye enkrofo de yetie no ema wontwam me yente se asomasi ana se obenti a wo kɔ no de wabo pad bi secure sanitary pad eno na wo hia na eboa wo ba bia won se sane odoma koma ba de no wo ba bia nko no sane ni flo no si bi ba ebi de ba miensa ebi de ba nanan ebi de ba nanum ena bi nso de 7 good days ni nyina baba enti no sa no se wonya pad papa hyem akoma kudumienu ti se secure sanitary pad no a anhwa pad no beto ba de ho na ya se wusika no sa no bomodian so bobo awram supermarket ahoto corner shops mu online shops also pe secure sanitary pad de entaban no kire ewo wane sa hyem dodo no enu bi na wo hia na mama excellent cosmetics say asante mantemu abusu say cha anya semketo makura adum pizza ana kwada so estate taxi station one mo a won sabeka wonom bibia ne afrai 0243 862 158 0243 862 158 na woni wo mo eni enkomwe na ebusia trusam no aka se ye ne aduaba no na yemfa na haban no entimi ensa yade na kane mimi na adwodonkwa aprenso no ene wo behwe wo sore ya muchia no so na kukuo ni si so ya hyedi do kama na wakosabo nsu ya baako anom una wo kɔ ne basa yade wone ne tonkwanta amapan na hepatitis se ye bio se ye sio na ni ho HIV na ni ho afa yensem nyane wa hodo nyina so no obehu se ne boye ho ban efiri ho na enne abefo kwan so na 2074 ya na se bia betimi aka ne se T74 no abayan kasa ye dido no na ya ye ede agum kama ya wode aba na wase we no eba beboa nyane wa hodo ya mbobɔ so ne nyina no na abebɔ ho ban de afiri ho ebi nso aye wo akorankoro ya de bia no na etimi atu ase de ama obi a ho nkoda aye konankoro ana se prostate enlargement wanum nka bone ana se ulcer o menstruation no enhye da ma ye banso a wote yawo ana se ewa bi na wo bo asthma de no ana se wo de na obo na hyehye wabusua 2074 yade ahodo na no na etu ase esa ye immune boostant no wonya bi ada ne da no nkomo no ehye ne kubu na ho aye den na watimi ako de ako anim ewa ahoden kwan so na enroi yade FDA de wo mo stamp wasi so se bam ya kyase wo mo agye atom nte no wo no mo ahotoso ewo mo bomoden a na efo ni kire mo baby bia da ye to bibidro ana se baby bia la pharmaceutical shop mo wonom to nro no wo kwa wonsa ebeka bi T74 oba penfo de wo ma ne benufo ana se nkwadan ya wonya mfinhye dumie no no ye nkamfo ema wonom monko pebie ana so peso fra abane ye 0246 073498 0246 073498 and 0501 628931 na wonsa etimi akebi Medo ko time na yakwa kwaje ye ho aduro yekoye ho aduro eye time herbal mixture unam yawo de eye time wo se wakwa afuom ana wakwa adwuma ba akotena office waba wontimi nda unam yawo ye pa wodi wo ba bi enye yi a eye time herbal mixture eno da nche wontimi ndidi wakwa ye adwuma na ba no sika ba obotobo no e wo se wodidi wubo no wonso wontimi ndidi ndisika no se bio obi na edi ede ama wo bomode up time na or say wuntumi enidi a na afei etidi yade de ogoro no etidi yade de me sika na half na ebe bia dro ba ko a yage atumo time herbal mixture nyabinunum ebeboa ye time HH mixture and the capsules say nru mienu me de bia me ka kiro say wunya nru mienu na ukabom na onomu a edwuma ekobo no yade bia ewo oni pedua no ni nyina betu afiri wodomo e di amount eno da nchen yi abema wuntumi mo edwuma wo mpamo
unia tenka na fei wa hoɔden ɛwɔ mpamu no esuade a ɛyɛ time HH mixture ɛne ne capsules nyebinunum ɛbɛboa ɛna fei wodwo nso wote yawo ɛwɔ bɛma no mu wodwo nso a banket nkiti bi ɛba nso a ye bomɔden apɛ time HH mixture ɛne ne capsules no ɛma no mu o ɛmɛma nso tumi ɛnom enti bomɔden asɛ wobɛbɔ awura mu ɛwɔ herbal shop pharmacy shop bia ɛwɔ moima fa na bia no wobɛnyɛ bia to ɛyɛ bodin no ɛsɛ wo pɛ time for enwani ebi na wo pɛ sɛ wotun do so poso na woton ana wo pɛ sɛ wotun bebre na wodi si wo dem na wo no wabusua mo no kakra de a na mo nya etidi ya de ne bomɔden afa pen ne paper na agye phone no na frɛ number we na otafrija owusu agyemai ɛwɔ 0244 417 669 0244 417 669 na wone nana eni enkomo ade hwama ye gina we so ne yetwan wutisiawa agye abofo nkrato ye basisia Kweku, minim sawa yeshe. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de eye Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic ewo kronoma bohia ena akra hanso so de wo mu ginamu ankasa ewo spintex bebre friend share signboard no uduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic a obia ebechiro for Endpoint ewo 0244867068 ena 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic a wo mu demu Emra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden enen so biem time heba me hye ya me ka se yi ba kuin ani wayi me ensen bra sanya time heba me hya esi agyemi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada anofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enuri dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum tontonte yenum nsane efa adwen ne efa adwen mpa say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple T74 abeye adru tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esi na nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka fi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hoodin mennom ne da bia
T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana baabi eto nro bia ubenya tonti na 74 yi bi ato T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi etwadi nkratwe yi atom. SOMPA TV, Emma Aketuapa. Emma Aketuapa ampa omade share yentoa kase bono so emfama mo ewo SOMPA 106.5 FM Accra ene yen ada affiliate ya agi wo memo afa na nyina ne amanone ede ehia no so na SDR eye international reserve asset eno eye eniema na se japade bi ya ewiase nyina no empanyimfo abode ato ho se omai bi ekọ ahokyere mu a won betimi esu afrem no matimi ede aboa wonom na wonom so ahokyere ya wowom no womo entimi emfa ho se womo ekọ akowu na ebusia IMF wonom ena eye tode eden anase sikasem eyire omai bi so a enkofo amai esu ekohwe wonom anim eto apentia woni so womo eda ya na esa womo anim a edro nenam sa yoso ama wonom na etoto niema ewo sa ezi ayi ho ye kase ya no wonom aye nkontabuo bi ama ababeto dwa se ebibrem ha se nom ama hodo ya wadwane ababeto wonom ene eba eka na se japade hodo ya wode apia wonom no a Ghana yakwa akoto so enum nanum na yakwa akoto so no se japade no se ye kase ye bubu ne nkonta pade a na ye kwa animu papa ye ya bese 2.70 billion ena sabe Ghana yedro Egypt ene kodi kan wono de no eye 7.18 billion ena afen so no Cote d'Ivoire minus so no ekoto so miensa eye 3.10 billion ena Kenya nso ekoto so 9 with 3.02 billion ena ye ka ho asem ena de toato so nyina DR Congo Ethiopia Tanzania Cameroon ene Zambia nso wono toato so akosi aman edu na ye kasi asenia besia bo ho nsem ekoso ewo my Ghana masaba na nsen krampo no ekuo enkaye bia babonten ede to mpanyimfo anim se ayeye ayeye Ghana ye wa ahode ye odonfo de adom yen ye betimi ede abo ye ho brent no Ghana mpanyimfo ebetena adwa so ado mo brobesia empotudwuma ahodo ye wase mo de yen so no wonum enfanye no wonum enhwe no mo mfense no ene nam so asankontabuo we sen so ato aso aba na ese Ghana wo hwe July bosumi na etwa mu no a na August ye we se no aba form kakra bi eche July de nti we nyina bonka ye sam pampanyifo no wase o mo hwe na yankase de ye ni ewo ho no yetimi ekorakora no na yetimi edebo ye ho bra Afaya toa ansam no eso ayo mama na musam dada sana sentam wo Ghana de shebe sam yensa bi wo mo tro kra tatan de koma Ghana mampanyi ye rojon dramani mahama ya na won mo srase Chief Justice Mama Gertrude Araba to konu mama no ne nioma bi nkoshin no musabio wo mo number enti wo se Ghana mampanyi ni firi wo kra na wade wo foforo eba besia nan na ebra sam de ba ye no mampanyi anu apamfo a etunefo atena se ahia ewi akire en wo ye ne se Mama Gertrude Araba to konu ya wono aye Chief Justice wo Ghana mu no wantena nchenes watwene dibre na sensen kozi se nhwemu mapa no ebewie paye ewie kire mampanyini pawo eye nipa makomako enum be enum abadwoku a na wo mo na ehwemu ade afa ho na ene ana abadwoku no wo mo hwehwemu adikan wo mo aye ne nyina ready a wode akwa mampanyin na eno no nhwemu a wo mo ye ya wo mo de ho report akwa mampanyin no aye petition a edikan a edikan akwa mampanyin enchen na wo sra Chief Justice yenyini mfiri ho no wo no report edikan ana wo mo wi a wo mo de mu asem akoma Ghana mampanyin na eno ana wo mo kyo say Ghana mampanyin ye rojon dramani mahama
wɔno nso bɛtena se a na wanya adagye ahwɛm sɛne report no wankasa esitie ɛne committee no sɛne wɔnom yɛ wɔn adwuma esi bi fayɛ na ewie kyerɛ a na mampanyin aba Ghanafoɔ ne Ghanafoɔ aba abɛdi nkɔmmɔ na wɔno nso akyerɛkyerɛ mu de akyerɛ wɔn mama no sɛne committee a wɔpawɔyɛ wɔn nsɛm a wɔnom susuo ɛne deɛ wɔn wie yɛ wɔn maka tatoɔ ɛwɔ report no emu na ne nyinaa mu no ani ahodoɔ binom adi akyire enyumaku ahodoɔ wɔn ka bie wɔm amanyoku ahodoɔ wɔn ma Ghana mu ɛne wɔn nso so wɔn yɛ mmeranimfo a wɔn de wɔn ani adi saa asɛm wɔ nyinaa akyi nyinaa no wɔn kyerɛ sɛ deɛ Ghana mampanyin de bɛpie dwa no sɛbio ɛno nso so mu ɛne wɔn bɛpɛ na afei wɔn tie na yɛn ho baabi asusuae wɔde bɔde ho ɛbɛfa afei yɛnwɛ mu ɛwɔ amahodoɔ mu nsɛm mu yɛkɔ Afghanistan ɛwusua arahosɛm ɛna efiri hɔ ɛba asase akasa awoso ama enam so enipa bɛsɛ ahangwɔtwe 800 ɛna yɛkasa yi wɔnom ɛtina nanom ɛwɔ nsie do na UN Humanitarian Agency wɔnom ɛna de nsɛm wɛsie bɛto dwa sɛ sania ɛnneɛma si kɔɔyɛ no na kyɛ sɛ asase wosoɔ na no ɔden ɛmem kwase ankasa na sɛ wosoyɛ no edo so kwankasa ɛkwase na bɛsɛ brɔfonkwansi no bɛsɛ nwɔtwe ɛyɛ a wode beba Ghana ha deɛ bɛka sɛ brɔfonkwansi bɛsɛ enum 5 miles ɛna kyɛ sɛ ɛkɔɔyɛ na ɛhyɛaseɛ ɛwɔ ɛyɛ Kabul na ewura mu a ɛkɔ Pakistan wɔnom so capital town wɔ yɛ wɔkyerɛ sɛ ɛnneɛma ahodoɔ yɛ asɛe no ama ɛdan akentena wam ɛwo so yɛ wɔsoro kora sɛ nipa aka mu yɛ wɔntimi enhu wɔnom deɛ wɔnom kora mpo ɛyɛ dɔso akyɛ deɛ wɔhu wɔn a wɔnom ɛtena nanom ɛwɔ nseɛ do na ne nyinaa mu no yɛkasa ɛyɛ aeroplane helicopter bi ɛnenam wiem yɛ wɔhwehwɛ sɛ baabi wɔ hɔ anasɛ nkronkuma bi a wɔsusu sɛ bi a ɛwɔfoɔ no wɔn akɔka ho kyerɛ mu ɛwɔ asase ase no wɔnom ɛde ɛno aeroplane no ɛhwehwɛ wiem na wɔnom ɛtimi ehu sampa asase so no deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ no ehia sɛ enipa bi wɔ hɔ a wɔnom nwuyɛ na wɔnom ehia mu a wɔnom ɛtimi ato saa moa no ɛde akɔ akɔmɔ mu nti wei ɛde arahosɛm kakra yɛ Afghanistan so efiri hɔ ɛto dwa awosɛ yɛgyina wɔ so ne yɛde nsɛm no nyinaa asi afei na wɔhwedie no wɔde ato SOMPA 106.5 Accra nsɛm wɔ yɛde brɛ wɔ no deɛ de makote no bi ɛne sɛ yɛkɔ akwatiaba election yɛ a wɔkyerɛ domfoɔ dom yɛ ne a ɛba bɛba so ne mu nsɛm yɛde bɛdan mu ama yɛwura Julius Debran so ɛsa de pii so sɛ wɔnto aba ɛma yɛwura bɛdi akɔ a wɔgyina mu ɛde ama NDC sanso na posifoɔ ahyɛ adehyɛ yɛ wɔ akwatiaba sɛ wɔn bɛhwɛ sɛ bambɔ mu nsɛm ɛbɛyɛ adwuma Ghana mampanyin yɛwura John Dramani Mahama Nsonsa ka petition no aye reporter abadwokwa wo power ye no wom koye ye erefa chief justice ho no enya so to bra hwebedwani enso ebeto mu nkyene se wo hwe homowo afahye no menteme ho ase enya so tom ene omanjo esi wona wo kyerɛ sɛ ɛyampa na mpanyinfo asomu a wɔyɛ nhwehwɛmu wɔ mu na interior ministry no so akopie mu ɛwɔ savannah mantemu a wɔn rɛ sɛ arahosɛm osi yɛ wɔ gbenyiri no wɔn bɛhwɛ na asomdwa yɛ adwuma wei ɛne nsɛm afoforo pii ɛna wie yɛkenkan ɛde ɛma abɔ na ansa no yɛkɔ Facebook na mo messages kakra aba no yɛde asomo no yɛmfa aseda ɛma hagye special local food ɛne yɛ dwoada ɔbɛba enti no sɛ wopɛ aduane a wobɛdie na wanya appetite deɛ a hagye special local food na mamenko nana ekura mo aboaten ɛna ɔka sɛ ɔsi AK Dr. Mahmoud Baumia will lead MPP to victory ɔsi akwetia de a ene honorable Solomon Kwame Asumedu wodo ena ebedi nkunim nyame ya adom a ochena wosenchi akase nkonfama yewura Godfred Ayim ya dodo no a efred nana yinkan Golden Boy ya wo kede constituency ono so ne de no ohene nana mensa jebi so say good afternoon nebusua wo chia ye wo se Ghana for yenko yekotodwe ni mu ne mompa ye de mu oden na yemfama oman Ghana nyame ya adom ochena abato a ebekoso ono so ne de no master planner Junior Kintampo was a policy analyst. One also as a Yamia Dumwachina, Akotia, Ebeye MPP, and Ebefa, a year Abenuano, Honorable Solomon, Kwame Asumedu was one and a best candidate at the Ma Akotia for. Na Aze Man was so Washaye, Ewo Aze Man Ventures, Ewo Chronom, ya Chronom, a Johnny Shenimua, was it NDC MPP, and who said, Kabimamin Kabia Mumbuono, a ye Kabimamin Kabia Monemono, and ye a ye and to messages no e do so ye pa ebusua ye de besia sei
I was your near the senior source was some for Basan, second can I am me. AKOSUA AGYEIWAA dear Buati Mene. Oheneyere mame ekwia yeboa esia mabronya abrewetia enafe. Obaapa nana ya keche ye kwei mobrasem eyobiasem eto amoso.